Na unim se ukwa akuapem a mpanyifo oba ahema opa bia waye wabomodin abom mpanyifo binum abaso omo amaboa ama ne mpotemu ayaresa bi omusie ni ade na mpanyifo no doso ntuwe no eye Ohimas Special Awards na eye nana akuapa bia odi kan ono ena ne wohwe mu pade a oyema mpakuapem oba ahema wo honom na awards no mpanyifo mo saka mebobɔ so tawu na afei yakɔ yanim saa ewo empense mu na panyi oda ha eye Honorable Daniel Kwate Titus Glover. Nidi ni amede. Aka che no mama wate. Daniel Kwate Titus Glover. Daniel Kwate Titus Glover. Wabona baso. Unsa oye kane MP Edmatema East. Na osan be ye Deputy Minister for Transport. Ose mampon akuapem we de asumka hene. Eno oho. Sanso na Honorable Dr. Ayew Afiye. Oye mrasebedwani owo Fijwase Asokore. Wasanso ye Senate Committee Chairman on Health. Parliament ono so abona baso sanso na nana oransa ono ye mampo akuapem amankrado ono so abona baso na yera samia wuku oye director general Edma NLA ono so abona baso na ora Philip Ajekum Dodu ono so ejina baso bode kama wo chese na dwumade a wabode abo mu no ama empuntuo ne sakraye na eba sanso na nana yirenchi odi kan ono ye mampo akuapem apesamaka hene ono so wabona baso na mampo akuapem ni pemu na nkasa osabari makwame otudate yotoso miensa ono so wabona baso enti ohima opebia ni dwumade odi ye ne abaso ode ba ye no empanyifo wenu mu nyina eno mo nsa kan ye enti emo mu nyina tinkwa na ya sanso ama oba hima na nkasa so tinkwa nana waya de wate kosoa na di dwumason efabo enti we na eye awukudaye ya mampo akuapem na wo mo ehye edi hu dwuma ene totua se de mamani amane etie no na eno so ewo hono mo asempa video na dia dosu eno ne dia later na washe eno radio ne bia nti me wi amedi hu dwuma eno se two stories ni nyina yes we kwaku osa PSC ne dia basisi ya good news FM exactly obone homodin pa mate na asempa medo kwada obokrata nim ye be hyase ewo Daily Graphic Mama fancy ha na menhwa me ho Facebook na ma position me ho ye eda se pa enti no Daily Graphic mu na me gine na me de wo hyase wa anim ha wo hye Daily Graphic anim ha ya asem no nyina ni atoni general se ya wo manfo bi wo Ghana ha se ya asempa omo ye adwuma eje mfaso na wo munya no sika na wo mo seka no enye ne pepepe eno mu declare emagiere ene yetimi de calculation hu sane no na to se na wutua ebi mu ye under declaration obi so on ma adwuma no oye pans wontua to ena ebi so wo mu a omo ya lawyer for se de etwa ne sum ne se ye wo a lawyer for wo man yi mu a wo mu ni mu de ni mu se de mra no hyehye tie fa eto etua ho se de no pe wo ka se eto de eye no ya to de Omundi muse etoye wo so mutua e de ma ban na ban de bo man hu bra e man potu maba omuntua enti sisa lawyer for no mu gisika muamua na so mu ya ban che fanfamre no o de adwuma no wo sisa fo ni nyina no mu besore mo so na wo mo hwehwe mu wo ye lawyer ni na wagisika no na wankotua to a emra no enu bedi Attorney General na ekasei na wono so na ye Minister of Justice Godfrey Yeboadame wone de obokrata Daily Graphic na edin komo no wo chese sad na ekoso se wo ha kese a wo mayimu no eye totua bebre chese ade na totua ye nipa bi yasa na ebe ne se na ase pressure no ene o suboni nya no akwakogina ankrankra nwumako no so eto de to muti so mutua na sempa enye easy eso bebre no aso na wo mu a eye adwuma omuntua to enti Attorney General kasa we no tel no ano na maboso e dia ma e wo hasa no why enti mamenfa okay Daily Graphic dia no enti wo dia kwan Daily Guide mamenfa kwa Daily Guide okay na ye hwe sign na mototo no ya na machirem enti Daily Guide wo hwe nim ha yinso a unse MPP empanyifo ya omu yi omu ba ye Justin Frimpong Kodua na Yewra Samuel
yera ntim yera yensu ntim omo nyina ne mpanyifo no ya nhyehyɛ sese no e wo se party mpanyifo na omaban no e wo mu a wo mu ne asoafo ne aban mu mpanyifo no ho esia di nkomo se de beye na aye ase kwan kakraka na eda aban no ene asoafo ntem ene party mpanyifo no ntem no omo besi no nti aban no sa no mu kohia ya no mototo ato adwen e de susuye bi ebi wo de abeto omanim ne omade som de abeto omanim no e bom na enra soafo no hwo man sikasem so kenoforiata ekopiem dwumadi na se ene wo hwemfoni eda ha ya yera Steven Ayensu ntim e wo ha JFK ne gira ha yi ne chese national executives no bebre no a na kenoforiata ehemfirifini na omo de ato nanim se omo ye aban bontene bi omo sika na nye sika e wo ni mana esu bia no omo hyena omo enyi omo enfiri sa adaptation program na omo ye no omo mfa omo nka ho na pensioners no so no omo yi omo film omo so omo nya course upon course na letters a chese saban no konanim na wotu sa na mo na de safo ne hye be ha adwen nti asem omo kan nyina no ene se omo a omo sika no hyeda na no o ka se small bond holders a eno nchemu ne ye de ono de 50,000 ko hye mu na e small ana de ode 30,000 na de ode 1 million ko hye mu no na e small na ho it was mpanyifo hye na omo se de on be krakra safo ne nyina na kokofo ha obia ema eno so ho asem eda ha na asempa me de wokọ guy daily guide on katafa etoso ensia areho sam da ha mienu okay amesole wonim se na no joda ene emfie na pepepe ye nipa bonifo kọbo abrante ne tuo no ne Tiger IPI ene ye dwuma semtwe ne ye hyehyemu na wo mode bua dwimde e koso okuntina se no mode na de tro manfo no ne nipa bonfo bi kokun abrante yi ya ma ye kan ho asem ye Ghana asem ya anate akoda ene ye de bedu ha 4 years nie ye nti kitame enti jame posifo hyemu omo ye omo nko ye busue ho nkwache mo se hyemu ayeye no empempenso se na ye dru ye koso asembo emom assurance ne se ye be hwehwe makwakosi ase pe na nipa bonifo di sa adwuma no mache wo mo besie ne no yera abet kwabna dwofo no na ye president ene Ghana Journalists Association ese omonte kitame enti jame enu nti no omode nkrata ba bonten e de to IGP ne pamfo anim se omadaroma ehwehwe mu na ehia Ghana sabchafo me bambo hia enti no mo hwehwe mu mayen na ye hunu mo mukuwom ahụ ọmụkụ abrante no na se ye chi wọmọ ehunu se ayasoma sini obenten na ne emra no ene sa nipa na di na se ye te ho ne ye te ho sa ne ente hwemu nka hwe wọmọ a ebi won ma bi betom na ọmọ de aba ene ye guso ye ho hwehwemu ene cases ni nyina no ye ho adwuma akosi sen give us update say ensam from po na mo pese beba bonten na obi ehunu ba bia ma ye adwuma na kwakodura ameso la busua wo ho wobetumi akwa busua no na motre wo mo na mo hunu ba bia adwuma na mo ye no mo de kwakoduru eno enso ho asam wo ha na wo be kai se police ni a oye sergeant owuso asante ba afi one na yire ye acha no wo mo ba abosome miensa kwada eja si wo makuom ewo apromase wo hu ewo ebenju so asante mantemu na ehwehwemu kyerese asempa yesi air conditioner oma fix no ho na photo no efra ija no e de hyase enti hwehwemu kakra abeto dwa no sana ekire enti aircon no se ye mpeso ahye obede yen to se ye bo aircon ne dem no na se develop a fort enti no na de abedu ba bia yedru enti areho se mesi wo honom no ne kofa ba eno no we ayensem a empedifo editu dwa na wo hwemu a ukokumase a amochese na no penyo no na asante matem no we oda eye rexeka no ayesi mono semensa ono na edito ensemtwefo ni ma na wochese air condition kofa sa ho ibaye hwehwe delegate ha se ya omode abrante no ba fi bro hye ne posi atade na ha so de na yire ne bai na omoto akwada ne din sa akwada na omacho nyame do chese omoto akwada ne din enfudi no eda ha na arahosemu ano eno abeka se ebo wamane ye wo adwoa eno eyesi kro no adwen amantem empotable honum ena semisiye na abai wa omofo ho kwa chese omunnim no wadi bese frisi aduonu mu honum a wakune ba wasan ne ba na homa no no aso asan ne ho enti ye bomu ma wa kase bomu ne ade ho asem so ewo daily guide da bokrata ye nim ha se ya mede enchemu no ama ho abna no so ne ye begina yamre na so enti no ya ene na so ne ya de